Awurade won konkron no kwafo aseda ne ayeye enka wodin internet ya se tachirema da bodwem na moje di mu afurishane a na adom ena wama na aso ye so tiefo ba bibiala wo asabre wo hweme ewo Ntow TV so Awurade asumwie enka obibiala sabre mi amedereta cameraman kankama Awurade so wo nhira no na mi amadamfo pa ye kwame ha no so ene ebochi dom ema bibia ekoso kama sabre wa asem no be che Awurade asem na midin ede Eagle 7 aguze na otemenka ewo Ntow TV so no wa asem no be che Awurade asem asama beboa wo apagya ogidi agina ye na se Yesu Kristo pie na ni monyamu a wonso wanya yiraba yanye bre na yentie Awurade asem na mnim ye se ayade a ebeboa wo odofo said ye baby awiase na ekeka kono kabretia bi so dey say extra time mu ne we extra time ne ye boy we cry back and say penalties ne ye bo no anu nti no wo twi lose wa agro bediu anu nti ma wani mra ho so se baby awiase na duro no so dey say na ya hweye said ye be ya wonso no benya nkwaje ye den ama wokra yenche Awurade asem kakra ya kenka asem ne ye be hwe afri Genesis chapter 2 verse number 18. Genesis chapter 2 verse number 18. I want to watch you say na Awurade Nyankopɔn ka say enye so onipa nkotena na emomaya ne saso boafo ayeden aka ne ho eni kwa so onipa nko Awurade asem ka nipa na che say ye bema ana waka eti Adam obra odi Adam baaye no ana wode niema nyina hye ne nsa ede hye ne nan ase odi ati Adam ne control sa niema ne nyina no ti ekoduru we na Awurade hu se dabi Adam hia boafo obeboa no niema bi mu so de ase nti ni kwan se be man kotena twase ye ne saso boafo ye den ema no nti de ye ne mpade ne mfempade ade ye oba ye den e kan ne ho no sa na te nti no Nyankopɔn agi awade prekope ade ma Adam ebia na sabre wasi awale kwan so na wasi a wo kɔ no so de ase ni nyina ne se hweye ya hweye fisa awade na owura mu no e wo nkwan na nyina forever and ever wonkwan na nyina na wode wura awade no mu eti bebia ni ho abetumi atete awade ne ntam age wo wuo ebere obeka wonsa go obo so de ase ne yebeka le sabre de ade no enya ya ade no so de ase mo ma no so ne yemfa ne nko asiye sabre no na ese awade no ma den ate na sabre ne nso ye de oboa bebia ni ho a ebetuma atete awade ne ntam eti bre ya bra wo ye yutu abrante ababa afa na wo si awade kwanzo ya hweye so de ase na wonso a wawade hia hweye hye sawade adwen abotrim se na meja awade hweye na Nyankopɔn akogina nanim kan tam no so de ase onya kola ana wo fa bi ana maame bi ene akogina Nyankopɔn anim akeka ntam sade wo pɛ wonim se bi ya wafa ho adi wonfa ho ne ya bra wo gina ho asole dem wona wo kan ntam no so de ase osura twero osura record enti eda ho enye obi na force wo enye obi na ka hye wa no so de ase eye wa wo pe na ase o obi kura tumi ka se ma ne da se enke se mo anye de ya ene mewu ahyem ene mo ha me so de ase wo na wo ka sa ntam no e wa sole dem wo ba bi a ye hira wade no so so de ase e na so fo se o asemasi be ma ababa se me kan ka di machi so de ase enti wo mpe no e wo so ka kire so fo we de me mpe so de ase enti bi a owuo mo se so fo enye owuo mo wa odi adanse se ebi a sole dem no ka se owuo mo na wakoma mu wa anka no owuo mo bete wa no fafa de e na waka na sa so de ase bete Awurade nya kola na de na di agro Awurade nya wo papa na wo fa bi e na de na di agro so de ase Awurade a yesom no ti asefo ye ono abo wiase na wanwene wo wate dote de anwene wo wa wo tie me wo ye dote so de ase no apolish wa mo ba ye okrate asefo so de ase nti wontimi fa Awurade ni agro ye mfa Awurade ni agro se wo biribi di agro anya Awurade so de ase anu nti no entam a wakogina ho aka no eye entam tie die pa entam na wakogina ho kan ye ena wo se owuo mu enkwam o medono mene ne betena so de ase me yade mu o me nkwan na nyina enti Awurade boa me na me ka kire wo na wo kan ye so de ase wo na kan na wo sa de twero konkron to so bam ena wura fi wo twero konkron ba bi eda wo pa adwane so de ase wo so oba ne tetew oba ne ha so de ase na oba wo yare dodo so de ase oba wo paduane dodo masa tie na tie die pa enu nwa wade
oba onima aduane ye anu nwa wade ye hira so no hira no ka ho enti hwehwe kwan foforo bi so na hwe na toto niema na niema ntumi nkoyie so de ase na emu adwen na aba wotire mu no negativity na aba wotire mu se opese ye ka ne se uja wade uja oba na ne ho asefo no my friend hweniye na anya sa no make hye pa na da wode ma wo fi se ntama o kekan ye no awurade wo soro ene asase wasan ase timfa niema ni agro de ntia wa brabo enkoyie niema bi asisi kwan ne ho asefo nyina ye no won pesa de awurade asebe den ebe ya adwuma so ho enti brei ma wani nya den emra wo so awale gyaye se wo gya awade bibie ne wobetete awade ne ntam agye owuo editie ne yepa wani mra ho so so te ase wani mra ho so na wan hwe yie wobeba be nyankopon tamfo wan hwe yie wobeba be ye awurade tamfo so te ase anu ntim wani nya den enna ho wo wale no ntama wo kan ye nyina no problem bia oba ne de wo fam be ma ne de wo fam ni nyina no kan ho ntam ka ho so de ase aha etino obu ono ma bonze so oba ne konya accident anaza be ma konya accident ya de bi bona na wo dwane akwan wo kan ho ntam se meboa kasa meboa wo kan ho ntam kan ho enti ye wo nkwan na nyina forever and ever anu ntina wasa me ma oti ase se wo ye Kristo ni na so wafa Yesu Kristo se okra na waje nkwan ye wo nkwan na nyina na won nam na wotu nduro so de ase on nam abosom so emwa wafa Yesu Kristo se okra aje nkwan ade na hawo ade na wodadwen so de ase wo se pa ho achi eye wo nkwan na nyina o eye wo nkwan na nyina se wo hia ekom ana se de ena etete wo ne Kristo ntam bibia ni wa se timetete ntam wo kenkan uru chapter 1 na eba nyina no wakasafa Elimelech ene Naomi ene ne ma opa so de ase wakasafa Elimelech ene Naomi ho womu di awurade achi so de ase oso womu koduru baabi no omu ho chire won so de ase omu ho chire won no be ma no eho na be ma no wuye ne ma emema mienu nso wuye ene be ka Naomi sa abra nso ne ma mema no omu wale ma mienu ye frɛ baako opa ena urut eto ye se no akunafo miensa ena ezu omu nam nipa mienu omu ne omase Naomi na nam omu na aka enti afa no koduru baabi na chesa brabo no wose na eze na chira na wose oye den wokọ enti wo ofre ne nse no mienu se ese no me pesa me ye den be sa akọ ehwa na ba akọ se hwe enti munyina no munko mukurom munko mamanfo nchen na omu nso baabi na omu fire no omu abosonsun mu baabi omu fire na nye ana omu nso tena na omu ne omu ase betena ye no ye de nyame soma ye den atete wo mu omu hunu sade ete enti ne koduru ho no na se we mpese obekọ enti ho no ose opa de ofe na omi anu na ye den ana tutene ye na ye de okọ ye sa akọ ne nyame ne nchen ana urutu se medie enhyeme so de ase se mensan wachiri die enhyeme kura se mensan na wachira na meye den medie onyame beye menyame onyankopon beye menyankopon o man beye me man na baabi a wo beda na ho na meda baabi a wo bewu no ho na mewu enti abranti ababa wa ma me papa se wafa Yesu Kristo se wo kra agye nkwa eye wo nkwa na nyina mfa ne yama ni agro de na etete wo ne awurade ntam eye kom ana se ye den wo se kototontodie no mu biu so de ase eye wo nkwa na nyina bebia ni wonte po se de na betete me ne Kristo doyi entam Kristo ne dono entam de na betete bebia ni ho entima bibi entete wo eni Kristo dontam ayonko fa mo won nkabu am wono so de ase ebia na watodwamamum so de ase anu nchese kwahye ho akonfo sabra Yesu Kristo ho wakobodwaman eni yetu wasan eno doesn't mean say woni Kristo ntamunte so de ase sabra
Kristo Yesu hia wo hwehwe wo nkwagye ho hia Awurade anu nti na wote de wote na wo hunu de wo huni Kristo Yesu do wo hia wo mfa wo bra boni agro so de ase de no wakotomu anamo na yetuo no so de ase ahwe ase wom Kristo som no so wante ase a so de ase wo beka se wo ye mistake so wante ase a ete se wo abofra ya wo so de ase abofra ya wo no ansa na wo beba abewea abeye so obefa niema hodo ebrema ansa na wo benyi na dua ne die mu mpo no sa na te ebuwa koko nye de ama no porridge no anom ebeduru baabi no na aduane a light ebia eda se banku anase ho asefo na wodi ansa na obeba benya pesi adi no ode ase na ne sena nkasa ye den anyini wan enti sa na te enti wahwe ase asole ebia wo ye sofo anase wo ye dekin eda dicknesses so enti no de me pesa wo te ase nyina ne se wahwe ase asole Awurade Yesu Kristo hia ho enti bra wonwu ye de woni Awurade do entamu ntimente je Awurade Yesu di wo beje wo ene wo fiefo enkwa Awurade nhyira wo onti na ne mu nkyira wo